Ye bi agina ye no sese me dehye wu a amamra ni amane kwan sei so ne yemfa wan na de no ko share fridge se oba na one ne tene waye ne ho ade se wonye ne ho ade uni right so otumi de amu ni share free Adechimama tie mi ai obra kwantu aya na nipa dasani bo no ana ba ya ba na ye di sun ne fira wutwa mu ba ye na ye di sun so na bekoro no ana mpo ye di sun ne beje kwan no aya na ye benkum ani nifa me kire se bi bebo mane si wo mu yie ebi nso de amane mpenten kwa wo hawo ne atete no obefam kosi so wo mbewu aya na mpempi ne ye ka se asomasi de ye wo ne tusie so o ntiwe de ye won che nyini obenten so de akotia ne wo ne fie wei etumi ye aginade ana agina hyede bi abusua bi nipakuo bi ankura bi begina wo na brabom de waba asase so na waba bebobra na opese esi ne yie timi fa kwati kwan bi akogina de bi a ebekoyi ama no ebi nso nhunu ye na abunka mafa ne so ebi kura de wo beye no na ankwa ankosi hwe eno ene ye bisa se edian ene aginade ana se agina hyede medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ba me mu akwa aba ensa mu atena sibio emra nyansapo ye kasa mfanyini so ene black woman chen ye ni bedi nkomo sanse we ye sunsum nsam aginade a ye ginade ye gina bi sunsum mu ana ye honam de tutu fom de hye ho ye aduro ne ye to ana ye ginade ene na ne ye bedi mu nkomo ensam ahodo bi akeka ho a akofa wuo ene atorenchen bi nso aba nam aginade bi ntino ebedi hu nkomo black akwa aba e osmini okode ba de na namadum ti apo ho odin de yenso ye ho odin ahwefo nso so mo chia pa omo se da obi aba black he's very wise black no correct comments and dear bibi a kire se afutuo ne nsem ahodo a wo kan ye fidie so bibere so sisi menimu hwe akonfo bi si menimu hwe asan yom yenye no mo na hwe ye anyo mo na hwe ye viewers asem ne ye ka on say de bia me ka se otani ni bre otani ni bre say yen kokonfo bi aho apart from ha na yen so awusu ama menka no kora bi nchiro ye fidie so no on say yen nya amanyosem da black ye chira amanyosem da bre amanyosem kora de yen bi o ye fidie ne mom se na nasem na namusem ba mu dia ene ye kokoka na yen so mpanimfo ya no mu dia hia ye yi wo firi ho a am se panyini ba ko eta ne ye ya abrewa okonfo poma asa de ene ne be kwa akodi nko ne bia ye ne na akotena se akasa ye pese ye no bedi nkoma aso mesia na obenten asa ye ne konfofoforo bi aka black ho black ne ye di nkoma afọ agina ye ho ana agina hye menka ne se ye agina ye ana agina hye de ye wo gina ye ye ka gina ye a aya ahemfo ene akonfo na ye ene agina hye de ne ye abusua mu de okay ene ne yenka mum yenka ahemfo ne akonfo na ye wi a ye de ne yenka ene agina hye de ne nyina mo kire ye mu etesen yankasa ye kam agina hye de ana agina ye a ye pa tire se yo mi nua me dase ye ka se ye mfa nhya ase wa abusua nim ye ka gina hye de a agina hye de ne ye abusua mu de se abusua no ye bota ye nyina ne se ye pesi ye nipa ne yetime konjensa ase tete no de sare nete ti ne sika kura da ho a na ye mpe nti bibiri na no mu sika no omo de kwaji nipa tubo hu abusua bi ho nipa wo mpa ba sika nim ese no me agina hye de o de abusua no sika na kwaji nipa ti sika ni fi ho ba wo no de ya na onse tete no ye de mema ene pere asase na nsen ne yenuanom enodness no e ba no ko school tete na mema ne ko school ba ne de do ba ma wale nti ye nha wo for school me no de senim dia ba mama no ko school nti sa na tete nete na ye hia nipa ye hia sika ti se mi wo sika am de akwaji nipa e de aba nye ne wow nti enne ne ye dane no ebizu ho beka se be ma mu nipo ne mu hyebre ne mu nsem ne be bebre awuwo basa be si o ye pe ko se hia nipa ebiti meje sa eti abusua ban na
ɛwɔ so wɔ kɔgyina na ntɔn bɛn abusua menim sɛ bi a wote dem kyɛn sɛ obi abusua kɔ yɛ agyina hyɛdeɛ no yɛnhwɛ abusua bɛn ɛyɛ mɔyoko bretu aduana obi abɛtumi ɛyɛ universal obi abɛtumi obi agyina tetere deɛ ne obi ayɛ on sɛ deɛ ntia na gyina hyɛdeɛ ne ba ne sɛ abusua bi wɔ bo sɛ mmaa ne yɛ wo mmaa nko a mmaa deɛ do mo kɔe obi ade enyi deɛ enyi tie mpɛ mɛma tie bo sɛ o bɛma team o bɛma team so o si gyina to bɛ kɔ dunsini ne ho ana ɔkɔmfoɔ ne ho no ɔsɛ o abusua ne deɛ bɛtumi gyina ma mo a gye sika kɔkɔ o yɛ wɔ bi ne atam ne de kɔ ne de akɔ gyina ma nipa to bo sɛ afɛ yɛ wo mɛma na yɛ mu bi mu oh eti nya wo wankasa kora na bi ade bibi bɛkɔ sɛ wo kɔ yɛ gyina yɛ baabi a wo kɔ yɛ no no ɔmbɛsew sɛ yɛ behia we bi so wɔ kora etimi ka sɛ nipa baako bɛwu na gyina ma mu nyinaa to bo wa etimi ne ba panyin yɛ na abegyina ma abusua ni nyinaa ne yɛ na yɛ sacrifice bi wɔ kora na yɛtwitwa ne sekan n'anim no so awo no agye atu si yenkunu meri asem no dia meri na bo si akon be si akon no o ti ase ese ode ne tirigi akyere na satan na asante ne denkyira ntokwa dendende na wo se ye kopɛ kwan be fa so be wini denkyira na wo se ekoba te se wo se yetwitwa nipa na nimu no so ye to nam no mpete ma mpete be fa bi de ku koto denkyira ho a be wini case o si akɔgye ne tidi to ye to ko masefo na se kan kan wo e wo manhia ene agyina yɛn mu nsɛm wa wow eti yɛmfa ne sɛ abusua somasi ana ɔbɛnten ebi awei sika nim enti yɛde nipa ɛkɔgye sika awo mmafi ɔba sika na bɛba hɔ eti obi hu na kyerɛ ade na obetumi ayɛ betumi adane na yɛhwɛ abusua ne bebree abusua sika wo mpa nipa nim bokum ne matu wi so wo baako ebi so kura anya bi kura o de yɛhwɛ abusua sika wom ɔmo yɛ wɔdefoɔ ɔmo ma yɛ sɛ akra bi nye mema ma o mma ma ne yɛka nye mema ma nhwɛ ɛne o bibi ti sɛ ahenkan ɔhene bi a wɔte abanwa akonnwa so a yɛ akonnwa tuntum bi a ntimi mu ahenkan saa ɛno so yɛ gyinaeɛ ɛno na nananom ne abosom na dua no ɔmo dua na sɛ nti wontimi nwo ahenkan ɔyere na ɔde ne besuae mmerɛ akonnwa na ka wo no wontimi ne nwo bi me babla kyerɛ mu ye ade di ato me ma ware dada ɛna me ne ne ɔnwo mpo a ɔyere a ɔde ne besuae sɛ ɔyere ni wontimi ne nwo ba iso twa nkyɛn sɛ wawo a wawo wonwo ya ɛno ano ɛno ti na mma akonnwa no sɛ ɔbaa nwo ya a yɛma ne mforo akonnwa tuntum kɔsa akonnwa no ɛma wonwo ba tubu edi ne sie no akɔwo nsa na waba sɛ gyina yɛdi nti ne mu ɔmo yɛ ya na nkonnwa no mpɛ mogya hyɛm tete ne yɛde ko ɛna yɛ nneɛma ɔhema ɛko aba wɔ sɛ menyem bɛdɛ no wakɔ ntimi nkɔ ɛko aba wɔ sɛ mawo yɛ dwane akɔko yɛgya wɔ nkwa na bɛka dɛm first ne nia nkɔ bia wo ne nia nkɔ bia ɛko ba nyinaa ɛwɔ ni ɛkɔ ne mo asɛm si ɛma nipa bi si akyire ɛbɛyɛ nneɛma bi a na nsɛm fata na sɛ ne bɛbɔ wankɔ bia yankɔ bia kora ba asantema mu nkyɛe nkɔ ba bia ren fie ɔmo so yɛ akonfoɔ paa ɔmo so yɛ akonfoɔ emu ɔdɛ onkɔko ne mfiri akyiri bɛɛ tinye de mmɛma ɛna na yɛ gyina akyiri sɛ hwɛ mmaa no hwɛ yɛwɔ kuro bi wɔ yɛfrɛ no maakuro so wate a maakuro ɛyɛ maakuro tete no otumfoɔ ware wɔ hɔ te na bɛrima ntimi ntena hɔ hɔ na otumfoɔ yere te hwɛ maakuro wotu kaa mu kuro twɛmanfoɔ ne nhwɛ mmaa no wɔ hɔ no akɔmkɔ sɛdeɛ wokan ɛfiri sɛ deɛ wokan deɛ ne nyinaa mu na nsa na nsi no ɛyɛ nipakuo bi ɛne ahonhom bi a bɛgye atum adua saa deɛ no
but obu ho a wo wie na busua na no de bibi nso ahye fom no so ye gina de on say gold na de beko no ye gina gold ni bi ebi okura koko ni adua wo gold no so ti time na koko ni so no na wo ba owa busua bi so gold ba tan time gold ni wo no ni nipa de ba wow ti ye se obi be ye gina de gina de ye gina de ye eno ye waba ya kyekyere busua na wi ana wo be wo wo ba kyekyere busua no obetimi agina na wa kyekyere enne no wugina senka be ma wo da akọware oba tempa na wa gina wase fefefe wagina nyini che sika edom wa gina efa ha wo ha nemu titino ne ehie nipa ni ntino ne ye forget sika ne ye gina nipa no ho sisi de oso nya kakra sisi de oso nya bia kakra efi bi wo so kura gina de no e mama mo nipa no ne mo ayalefo nipa no de bonya ba ayalefo se ne gina de nya ne nyina na ye wo nya nyina na ye se nya nipa ba ko na ye nya nipa ba ko na ye se ti se ne akonfo yi beko obi ho sofo beko obi ho se me pebe wa shige me ne wada wo ho ne obi anso ne no wada tina mpanyimfo se obekum tro mo no dwira staduro de ane fa na bufuo ne nam ne kwa ya se nti nya obi a na ye good a obetima kire wo kwan papa se kokofa so bosom bi wo so akwa onyi wa ginade o o se je me se kan akoto fie ho wo a be start bi a wo be ha adwene na okum so black me pempen so aba that Lumba me go so pempen so aba na mame ni kan hwe we me no obi wa abusua mu ana ye wo fie mu agina ye a wode abasa ye nko gina no me kokonyo so ana me bonyo so e wo se ye nyina ye benkro ne ko gina ne be yeye enye wo na obonyo so e haw na ye nammu no on se ye wo abusua bi wo ho a e ma na mo be gina fie ne bi wo ho o mo ye mienu bi ye miensa bi ye nan bu kura ba kope e firi so akoka nson enkono bi wo so o mo ye du bi a wo ma me wudu nti masefo no na mo gina ye saa de ti panyine oda no do de beba no obi antimi nda woto first no na ye muade o na ye muade a yi ano abusua panyi frɛ wo sɛ ade sei na ye kwa ya no anse odi akire na wa kwa ye nya afi na be ka sɛ wo ne nya adwen ti sɛ abusua panyi na adwen mu anya papa ko obakwa ko fa ade anya papa ba amamre de ama no kro ba woni so ade nso aba fie awie na edi munya na nya ba bia na o so koye agina de konfo bi akwa ne fie no osum na kumu mu fie onyina mara ka ba ko pe na akwaje ba fie be ye o de be shi was black that Lumba wuyi ensem we frɛ kyire ba nyansam ketwa ebe ba ya bo mu kokokoro mantie sɛ da ne ba ha na wo ka bibi sɛ wo mo hwɛ ma bibi anye den so ense ankosi aga na me bra na ensem ne koso no ba bi a madwene kɔ ye pa ye na busua fie ho wo mo kotwa nsuta ho abusu ko ho no abusua fie ho ma ne baaye sebi mani nsan wo no na mani nso nsa na busua nanso wotimu sɛ tete adan pa ye tete adan sɛ de na da Lumba'S wodin yi ebie ne ho etimi sesa ye mpo ye abronsan anampo dentia bi a yesiesie ne kama ade a wo mo abusua no ye gina wo bi a wo ye yie koba wo ntimi mehwefie ni ya medase da Lumba nwoma obo na asase so na eka nsem pa ba na bebre hunu se wo de pesika Lumba na niam mu odin ma no wo hwe ne maame ne papa asetena mu na niam edin ko hwe teacher ni aware teacher for me no mo ware ne kura teacher ni a teacher for gi pese na kane no no yo asem bi o ba busa se obi no obi ko busa se anano ye den misa na de ne musa se ne Lumba fie business man ni ho okay wa Antonio manga se me papa business man no okokon aso kofa ne ma de ba o eduru ba bi mo ka se ko na busu ntia de be pa fie amom pa na e se o try so be bi bu abusu fie ho ba bi sie okay so ho se obi betimi aka se na busua
Ti adepe be fi a mompe na mo de mo bayie e bo ne pagui osina dwene pise obeye bibi pa the moment obekọ bibi hu bia na bibi asi ntina se de dadulum be setie ni na busua fie pa ne kuro na ankasa kora mu no na mesre ne media ya abai ye woni ma bi wo ho a ye keka mafunu ne keka madampan ehwehwe animu Ghana adoso enne asem ba obi e fa ho de apesika nam social media de tua kanti enne sebe se woto wona wankora wo ye obe ma ye de beto abonten oba wo ba udi agoro obi de beto abonten akopesika ye nuanom ma ya mo ne sebe ya kwantu mu fo twempene ye obi e friend screen recording oh me waro ma me hwa wo ho me ye se bo ho anu record ada asem kase ye beba no Appiah bonti obu okra na wonu wagyan na ne ge akofa fo no kohu ye na we tie na ye nwe ho awoso on the blackmail you so enti eduru mre bi a sebe e wo mse social media na ba yesu ade nanso enema bi wo ho a wo anka wo mfa mma senka Nyansapo betima asem ofudi akugulu Lumba busu afie ala na mwanko yenko efie ho me kwa uja me se Lumba fie me nko ho a me hunu fie ho ba Lumba nyoma wabo a matena se metim dia ka fie ho nsem bebre eno ne eche se o ye adwuma enya afi no bi ka se saa kotoko resident ya mo kan obi amfa maada wo nso Lumba wu ye de ya kwa akotwa so efie na wu twa no e de ne bebre wo se fie na efe na ya kofa Lumba obi ode ne bo onwom Lumba tiase mo amusa Lumba kora mara nkyere mo se ma me we na me de ne bo onwom we na me de na yese we owu ye de mo na mo akire e de petrend e de ne benya frim e de ade pa ne benya frim bi on pese o mu hunu Lumba ni nchi yie na se ne o mo so no mo so wu a ye ntwa o mo nchi o mu wu a ye ntwa o mo nchi amna me kurom kwanye o ye nhwe se obi a asaba American obi o ye driver ni bia okofo car na nyor na e ka opeto tena driver chi on pe front because driver ni bia na obehu accident ya o de ne fa beje da je se wanhu personal side nda ho ye de so we ye driver ni na tena o yonko driver ni car mu a car ni go speed na u bus later e beto amene na utia brake wanya ona atwi no na utwi driver ni bia be kasa asa na kire otike mu na nya na woka oyijia obeyijia se me kura ni ye awura me oyijia obeyijia wo se utia later so na mete driver no se taxi a mete na China bia okodika bia che na me bo brake na ma no o se wo anka obebo ka mebo wow o de wi asete ne mmomu no Lumba ewo mu se ye Ghana fo nyina ani ne mmomu ye oba bi wo ho a private issue any say yenwura ho sa okay o kan yenwura ho sa de agina de ni bi no ebetumi aye ne bone so a me ba fa so no me ana si Adama asefo Adama aye bone na Nyankopon ni monyama bone asefo ate dem kan say a Christopher ye nyina aye bone me nyi sa na ma ntu entrance me ntu bintia me ntu me ne say esono me ne sono nti waye bone ye dem kutua so ka ne mmom se eye gigina ma abusua ne se abusua ne bia mefam bidia sika ba abusua ne ma wo se megibi e hawo ba ma wo se megibi ne mmom se me papa bia ye bone na me betua so ka de ndiezi de ba ye din nsu sanso ye be peda ne aka ho asem din nsu sanso de ye adwuma pa nti nye ba bia na wo se ye kɔ ne akotwa na masa hu ade bi aye ma wreho o se nka me kasa ash by nam atitiw ne nti mo hwe ye nti o se bra Lumba t-shirt a o moton me ba mi hunu be mi nsakra na ye musa ye ho se Lumba tiase na ye ni t-shirt e de bona baso ana ni ye ni t-shirt print ni pictures bo abonten e show odo bi ana e na wawuo ni e be show odo so de edo no enkum fie ni nkosuma bonten ni bi no Lumba tiase mo se oni Lumba ya ade a no wakum wona ne kotonyom no wakum wo ye no look alike no wakum wo ye say no wakum enti Lumba de kum nyontofo na mebusa se enna Lumba so wawu wan de kum Lumba
Enti se ne t-shirt ya mo ya mo di pesika yi. Ene mu mu ana. Ye chiri kokwa se ni ma. So wo tumi odi kumudi ya wo kono fa tumi na nko. E da so wo ho. Enti wo be committee bia be because wo kum. So enti se ade bi wo ho ne ya nhwe ni ya e be kwa asa be si etira se. Oman Ghana nko na te sa. Oman Ghana nko. Na busua panyi kire se wo mo konko fa danse e fa lumba wuo ne ho emra na wonhwe yanhwe ginaye ene amamre mu megidi ye se abusua bia gina ena abusua bia gina ye no sese medehie wu a amamre ne amane kwan se so ne yemfa eti mamimisa saa no na jese hwan na de no ko share fridge minu ya medase yenko ne se ni nsua de ne mesi so abusua bia wo na gina hyede ye ka hyede a ohye a eda abusua mu ye wa ginade ne wa hyede ahyede ne se yen yabusua yen fa se kan yen okay saa ne ya hye to o committee a asem beba yen yabusua yen nto obi man so wo ye den beba be wu atofi yabusua yen sie obi man so wo ye den ba bi a wu bia no ye do beba fie aginaye ni bitisa yabusua yen fa yen hye fridge ye bam yen abusua ni bitisa ye wa abusua bi sukura wo ho a ye mfa nyinsan hye no o oba wo de nyinsan hye no a wo akola no wo ye den akola no bewu buwa ni akola ni nyina beko ni nyina ya ginaye eti yamra de wonwu nto ensi ya okay abusua bi su wo ho a ye no oba hia na ye nya abortion hey so abusua bi wo ho a wo oba kwahia na ye ntumu fagum umpanko wani abusua bi wo ho a si ye di nyinsan be brɛ wo na be kasa enye wo ade wo be ma no wo be 40 days se wo wow ji na hwa akwala ne ma no awo tam ye be wo se ye wo de a na enye wo de a saa gina ye nya adwembɔne ne te kire na omo pɛ nokore justice enu ntina obi a ompɛ nokore bia ompɛ nature and then you say nature ya gana na bosomsem nti you say obi a ompɛ nokore bia mpa bosomsem ɛdeɛ na bosom ba akopɛ wayɛ tie kristofo a ba borokora anya Ghana na yɛtwerɛ yɛ kɛsɛ tie abosom bosomsem yɛ nkwase ahyɛm ɛna bosomsem yɛ sei ɛna bosomsem yɛ sei ɛna sum ni hyɛn ni twaka mo amo ba boro sɛ sum ni hyɛn ni twaka nanso bonsam ne Yesu kosi aba boro ba ko ɔmo kopɛ deɛ ɔmo kopɛ deɛ wɔ hɔ so aduane atoto ɛbɛhye no a ɛbɛhye nti aginaye no wɔ hɔ bebree yɛ abusua bi kura wɔ hɔ a wawo taabo no kunu te ma ware wafom wo kunu wano twɛn bɛɛ ma ne nya feeling sɛ bibi nkoyie wo se da wawo tam wampa wanu mu anka bɔne ade ayɛ okunu wontimi mo da aginaye gye sɛ wapɛ mu aka ne wanyi a wobɛdi kwasi bro ne sɛ woyɛ bɔne a menka yɛnyɛ operation woni akola nyina wobɛkɔ ginaye abusua bi wo ye ntwatoro wo abusua ni mo ye ntwatoro empena twen kora wontimi nneti mema mienu abusua bi na sɛ ginaye nso ho asɛm te sɛ won sanguo ensanguo ɛyɛ ntam kantam yɛyɛ sɛ ginaye ni wiawie ni akantam ni atwa akokɔ ni anya yɛhyɛ bukena dia maginaye no sɛ yɛnyina yɛ dia to efiti na koye wadwuma na emom no ye wia ye wompa ya abusua ni yi ade abusua ni nyina hyɛ sɛ ginaye ne nsa ɛno na me pɛsɛ me kyerɛ sɛ Lumba de ne na abusua pani ni ho minim sɛ ye ginaye sɛnka abusua pani so ɔno ne nka wo so okogu nsa ɛyɛ amamre ne amane ɛwɔ ho wanyɛ eti sesi ana akɔba na ɔno te kumase ha na efunu so akɔdi nkran no ɛhɔ na mepɛsɛ ye wura mu kakra na me mentensem biase wɔ hɔ de wonte ase bi my ready mentensem biase because abusua panyi say until so ɔmo de safoa ba kyerɛ no am wahunu sɛ ne de hye na firim ɛhɔ no safoa no mom ɛna me ne abusua panyi nya adwene kakra bi ɛwɔ hɔ
ba ne nsɛm ni nyinaa amamre kwa so pepepepepe de ntia me ne abusua panyin nya adwen wɔ safoa ho no sɛ tete ne ye ni fridge ɛna wakonya safoa so de meka no wate ase ye bam nipa no enti no safoa de kwai eti se ene kane no afiri se nkade na obebisa anya safoa kane na enkade obebusa ne se emre nipa to ye na se oba na one ne tene waye ne ho ade se wonye ne ho ade uni right so otimi de amu ni hwe fridge enei ana tete no uni kwa so otimi bam no did you obey ne se first na obey ne se on se kasante kase se abusua dofunu enye abusua ne dofunu abusua funu ho hia no because amamre wo ho me nye mistake emma wonye ne ma toro kan ma mimi mewu enti o se me hwe na me ya amamre pepepe a eda ya busua na asem aba wonim se tete se ebu obi dua na wanane a wo abeso funu ma kwhye fridge ana se obeba mu no obesi mu nyina mutimawu wo sa so mkeke ho kora bi enti se wo hwe tete na obi nsie obi funu ye be kwa ko jam ba ye wo abusua na apagya funu de kwa amene na domini di akire bo se nipa 4 we bra na we abe change be change and then yes obi wu na adwuma wo ye na de agina so ye de din semhunu ye de dankrofo park so ye sei ni ye niema basa basa amamere ne ye gya ne fie kura ne ye abeta kuro mate se yesese obi ko wu ne kuro so a se ye bubu ne mowiro se ye ebo o man foforo so a se ye beba ho no na ma ye nwie abusua panyin ne de no na obusa safoa no enti se oba no ya ye ho ade o anya ho ade oni right so de funu ne chefrate dia wo se wo ye ne se ene na afun aba nti ye mfa ne de nka tete ne de a ka ba bi a wo bia no nka ji se otu bofo ekokko babu twena ma ne se sei na aba e champion na metima twa aguso mfa nko se fridge nti mfa na fridge ne kwa na we wonya ne bi na tete ne kwa na hospital ne we ti dan na owutu omu ana abosom so okoye no so okọ abosom so ana okodu nsi ni bi fi ne ko wu ya no ane se ye twa champion agu no so obo abusua na ma ne abusua se na asi o so meba na waba no de ni abehwe no obu de ni behwe wi a na me se ono ya abusua ni tinti o ye de beko ana mompe baabi empa o mombeba mo no mam ne maye ta no so a ibehia na yatima ye tutuye bia ade aye na nyese enne wo se maware me yire wu enti mata me yire akwhye fridge baabi enye nsa ofu kwan kra abusua panyin kan so oni hu kwan sa dabi oni hu kwan oni hu kwan se aye ho ade se anya ho ade oni hu kwan ti agina be ne da sa abusua ni mu na wowuo na amamre be na abusua panyin be kwa akoye amamre abusua panyin be kwa akoye ne se okokohwe enne no betu bofo akohwe ama bofo na akohwe se ampa se ne dihye na wu no na be dikan akọ enti wokọ no so be ka kire ne se ne dihye na wu a afere na okọ bo santehina mane ye mfa santehina nyina ho because Lumba'S sante dihye obokọ bo santehina mane se santehina sei na aba wo so waka amate na busua wakọ se da bi bofo so ne wakọ process no ono ankasa akọ no bo santehina se ampa santehina small me na ampa wo dihye no ebe ne bonkum so afi na santehina be ma wo taam a wo de bedi na wo tweda wa ye on hihye ni nyina be free santehina wo ana wo hene asa atam wo ho na aba na mo ye bibia wi a wo hene ne be kire mo da mo be yi amu no kura sie enti na sa onye makwala a wo ma me no kwa na anyem no ba wo ro beto asase no so a e o man ne dia na ya fa sa process we nyinem edi aye na aye fe tinyese nne no obi sore o se me koya candle night abrabusunya nya we candle night enka ya mamre ho candle night enka ya mamre ho se nne no bia na dwuma a odie no e na mo pese mo ya eye process ya busunya no be hia ye bibia wie no na bia ya mamu date se bia date se de betima ye de pese mo ye bia ye besre Lumba omo ye abrempon mu di akonya ma ne yeye na emu mono na akonya odi ye ye nyonto akonya odi ye na busunya no so
yes something hina busunya so wa mamre wo so mo ye de omo ye okay yetimi ka se asomasi ye bagina ye gina no eno na ye den bagina na ye bi wona ne maame di awumawuo nti awumawuo no eno ye frɛ no kosan na bebi o tubom se yakwa ko gina abusua no nti de wawu no wu a eno kura gina no enhye danye huhuhu o amenkyere sempo ohun edua na na wasie pa na haba akese oh na ba kora me pese mo hwe no so mo madwen konkomo so obi nim di na on family e ko session abusua bia na wote be yasie wo se ye dua be ata wo bola so na ba no kora wotu di family planning wotu di na ba na family planning abusua fabra comment section ho na bu aye why what be yasie ye be ka ho asema ye na haba ne tretre haba ne tretre enti se wo ba wu a utwa ebi na do ba no concept tete ankola de ensie enfam to adaka utwa de sem na osi akola na eno ano no wo ba bi angu bi ba woni ma do ko boso am na kwaji usika wow eti Lumba de wo hwe a ye gina ne yeye eni pagya obaba be pagya every say minim ni nuanom aka ewa abusua nanso wono na be pagya aye pa we ya gina bi abusua no ko gina ya na dabi eno nya gina de omo anyina eno ye nsonoma abusua bi wo ho a nsonoma ni nyina ba besi nipa ba akopeso okay na se eno na ba kosi nipa ba akopeso a na akoye otan ne anibere ene ye de asefo anyi ena we na asefo ayi so hwe Lumba nyum bebre a ko na abusua ti ade pepe fi amompe ebi anenye ono bo obi try so be bibi ebi owuo fa no obi try so be bibi edam bai obi try so be bibi yale ebo no obi try so be bibi sika hye omo pese bi besi bibi ade na de pe ba na mbutu do be boa me kora ni akeka nsem na okọ ko so tie Lumba oba na nko betima bo Lumba ma Lumba abo ne bra pa nko betima tenase ache taliza yeah na akona du yeah on se saade we tu Lumba no be ma bia mfa nyesua de yemfa oba opeye ma de ye be ma ne ye pe no oba opeye na opeye eso no wodo ena eso no opeo okay mepeo medo de opeo no ye sene de odo sa obi opeo obi bia omo do ye de ye ti achi o twa obi opeo obi apeo obi bia ompe ohwe o opeo ni padua ne keke medo there odo ede she odo ya se odo aduane no medi bi o odo de se ma to ade ama ho on se obi mpe obi otim bedo no ba obi pe obi a ope na de odo ba o na me wale de ope mi o wa na me pe yo tie bia me pe wa okay do em sha wa kumi kura na se me be ka che ma me pe ho me ye o se ni de ma me wa o ne ko duru be na wa bo ri o wow nti Lumba de na nya gina ye eye nsonoma na pie ne so ena ne nsonoma e pie ne so nyina ko ye taliza ena ohunu de wo Lumba mu so me fa watu kwan cause minimum busunya nim na wadi osu ade a unimu yi de ko toa wo school so kura wa brochire ne ka nya nyum toa kura na Lumba fancy taliza di gina so pe no na Lumba nim ade e wo school wa ben general ni abema wa ben so no bia na ma me teacher papa e teacher ni de obehye o no wa ben obehye bi kura se no mu susu mpo se oba be bonyum no se bia professor bi kura ni ade wow oba no ma ne niema bam ena na dom so kopie ye na satam no a okọ ye no so wakọ duru obi man so sikasem satam fon no kura we na letter no kura be twere ne sei no post kura fa hen ti ma omo ntem twen kakra omra via ese obi awaro Lumba kura nyame na ama na che o me metwa hwe wu me twa hwe wu
Meja wo ba we free me nsa. Me ko nya bi wai. We de mintimi ntena wiase. So, so ne Teresa Koshia. Omu ntimi hia bi. Obi e be ko na busuam. Ada ye gina na wu a jese okwo busu. Sa na ntini ye wa nton no. Ye wu a ye nyina ba ko hia asonafo. Sa asonafo a chairman. Ye ba ko hia asonafo. Ni e be ye dua hampo ni na ho. So, anse o hia asonafo a yakra bo ye mienu. E chese difficult. Ye wa asonawo. Ye wa anini. Ye won krofo bebre bo hu se anini ba wo mu fie a na mo pam wo mu. Me busa ma no mo fie. Etumi duru time na anene no wo de aduane to okra ma bepa no me ko first na ne enim sunsum sem ne pam wo o kra bo e ba wo ho no o pam no e na nya ofie bia na kwakwa obi ko mu ye ne a nse bebre wo ho a omo one obi omo nye saa ni mani ni na bi nso a na wonim hwe kwakwa do bi ya bo bia o tunutu o tofo ma na o yi nani o tofo ma o bo ni tu na o ba na o maduru fo na nani ni ho are o yi nani oyi nani me hunu bi awu a chede oye de unya nani kosua no nani kosua ne aduru pa awonsanka ena on se yakra bo no ba ye telephone ene asona wo ye bluetooth no tete no se wutu kwan ro ya asona ni na bibisi ofie a ho ano bo hu se afuom kra na awo a wo be hu asona wo no yese koye kokko kokko tia kokko uhu na no ayira ukwa no kora obetima hu no hu na no ayira acha na watwini ma so boabo a woni sika kora pebosia ko fie bibia si e telephone no wan obi ani ayi ngwa so na fo ngwa na aboa ofo ni mofo ono nkoa na tribe bebre ewo ho oti ase ewo ntafo asantefo angonafo kremofo frafrafo ezemafo konkomafo fo aboafo nkoa bi no betime betime yifo afiri uyifo afiri manyi da bi o so e protein pay be betu betime abo so nti e be sere ye wade sunya na se be yemmo ye tirimu nka asem ma ne be ha obi sunyade na mo ne ye twempana rof ye wale rof obitimi ka se obayi to so be de mani gyeto ho na anyam bia yale ba na to no sa open away dia na be ka we de ne kala fa hwene nimba hey oba na se burum na se yale ba na burum ne te kwa dia na bibia anya adwuma bi lak yes also na obi hyebre ode ba wiase abusua na gina ye bia ya shama me se wiase ya me ba na me bedi yie me papa mu ana mabusua gina ye betimi asesam me dase yes sa hyebre itimi sana woye itimi sana busua ye gina ye enye gina ye hyebre enye gina ye me chese o muntimi mfa gina ye nsesam o muntimi mfa gina ye nsesam no na emumu no onse tete no enye nipa bia na o se waje wawo e o se abusua nim ye timi nya obi oje awo abusua bia wore doctor the midwife awo hwe no ba edurumle bi ye tu fry ye se yenko hospital kura nko wo ema aye nkrofo bi o mani brade okay ebi mo ema nyina ema betima woro mo ho adwaye adware bo se na ba ko o ba na o de o ba akura dia agro nsa besusom ni brew o babit o hospital wo je awo o mu da odi ya wa awo ho to maami we ugya de so won kwaje nkrofo awo ade na obeye aso wo ugya awo twene wo bu akura ni ko ku mu nyina ono wanya bi wanya bi ene wanya bi wo banya bi ti hyebre ni betimi asesa no ti hye no wow ti be hyebre so na metre free 1 year to 40 years so when you 45 years ade am be kire runtimi nya bi abusia muntiai na ye so nti we de ya akwankyere ya akwankyere from 1 year to 40 years ene betumi ayi ai tuma sasa na hyebre
Wanya buru 40 a. 41 kura. Kafra. Yankoi, eno ye de ade. Oh, candle ya. Ye use ye. The white one baako. Baako ye 3 cedis. To baako pe. Baako pe sei. Jai wo shower na udware no. Shower no. Shower na udware no. Jai. Me nyina shower na se bie. Pe rubber. Nefa candle no white no tum. Na bucket ye. Bucket kura fatum. Dade ni bi no. Fatum. Onso. Menso. Mono na on fantum. Obakura na wo aso bi ma no. Bi ma no fatum nsuom. Menyi mfiri bucket no biem. Udware wi a manenem sensuo gu so. Dware. Kan ni nyina behi. Afirim. Ebe sam na ka ahoma no. Onso ye. Onya na hwe. Mayanti ase yi. O to candle no. Emono no a. Menso. Ba ko pe fita. Ka wasem gu so. Eno no obeka asem be se. Obeka ne se, wo sere odoma nkoma. Asase ene wo soro. Se omomwa wo. So obi asesa wo hyebre a. Omomfo wade ma wo back. Ne mum so obi ansesa no so omommo ho ban. Emma wo. Mo obi ansesa no. Na de adware. Na de ato bucket nim. Na uri be bu to gu na odware. Acha be 3 to 4 months. Woni be ba wo sana kan ne nyina asa. O se akwada obi a wo akwada a nipa kro nso nye bi ma no. Ebi a me ne minu anom na te. Obi an pe the bucket. Sere be ya wontimi imfiri wem ni imfiri wem. Man dem kopim se besa. Esa no ayi ahoma no. Waka wasem nyina egu so. Sie reform. Enu an hyebre no. Sie ahoma no wo form. Asa. Bi no betima tacho hyebre. Bucket no so ni se ya adokro. Na manko dware minu bi. Adi. Udware mu anye yi. E basa enhi bi. E be stop ba bi da na be dware a wan yi afna da so da wa. Ti black fa jantum enu abehi wo de bunso no gusu na de dware ahwefo we de mum ye nyina yenkoye me koya me de me koya na me koya me de ubetimi aye na hia wie ubetimi asa aye fofora na ba o de wie wanse no anu o hyebre so obi asesa no se no anu wa maintain no enu anu de nyankopon do be ye wasase no na wo be bi entime sesa no hey na de bia ono akọ obi ho ana wakodu nsini bi ana akokomfo bi ho akoye ne de saa honhum fam won so betumi aye betumi aye nature sa busuma so de ke kokopemwa so on say obi wo ho a ma me fa de we ntwam yesi ni papa nche ai o wasase do kan bi aboa obi oye bia yesi wo wu ntem e do kan bi aboa on say me ma me bi no oye wo wu ntem so me na bi ti ase ni tirimo den eye age na wo de ba no so ti ase Akristo be ka che o se nyankopon ma obi a 70 years enye no kore ebi nya 10,000 years ebi nya 5,000 years ebi nya 2,000 years na body na spy 70 years body na nyakra no body na spy 70 years body ni kura se be spy 70 years e depend wa kwan ya be fa so be feed body ni ya le bi ama o how bi ama obi tinya 150 years ansa na wa eno extra time me wa ye bi ene kura bi wo ho 121 na ni paninya enti no eye body no mum na o se hwe ni ye kwan ye be fa so a ye nha ye body ye o be ma bi wo ho a ware a nyiri ye miensa wote wo mo ho onim nsa nom onim dwoto nom onim nu bi aduboni nom onim bibia ye onidi abonten o hwe ne body ye yale basa basa openi dudo bi wa no a I say to bia no onye be 60 years we na baka 25 years ho fe ba wo nya be 35 years tramo esi bi the red ni me wo ye ni nyina afi wo be hu 35 years no hu na 95 years so wow ne mo ni papa nche ne se obu ho a years na e wo no e bia oba ye no no se body no spy 100 years and na wo twa 35 years nti beka 65 years obo be ye ntente matwa asoso okay nti se nipa no betwa asoso no e bi obetwa be 30 years otwa 70 to so betwa 30 soso to so ye ne man tentem no okọ yesi we de wonche wo nti bo se wo mo ye ne man tentem obenya scan tem obabo ni obabo na ntem obe bibia tentem isi otwa wi okọ akom no nchirimu so na nkase ni papa nche e bi obi opa ntem bia ya ade moti am pe obi e wo so foche obi o smart so nti sunsumisam ne de
ye bako so akyerɛkyerɛ so be so che so obolo nkoma na obolo kom ba wontim nkom motia wontim nkom motia wo de sisi e ma asɛm nsi na motia nsoma mɛsɛ soro ha meduru soro agyaw because me need be tem de mo ha to se metim ye fast eko so me de me tai tai black no krene wa kyerɛ ye bibi so nkokra me ne mahwɛfo ye da ase pa e bia na pese o chia obi chia na ye ba chia ya hwɛfo nyina o mu ni ho ayi ni ho na ade ye ya no se onu obi edi nkomo ma me bi na ode ne ba ekoma wa hini bi se be ne ba na jimi pa wo hene ne nyine ba no na on titire ma no hunu nyansa obegyina ade ma me ka ni nsem nyina wie na ma me no ne ba ne ka kyerɛ se ma me wa wie di ayem koi hene ka ta ana ma me no wajimi kyɛ obey na kora se mo ka kyɛ on kyɛ se wajimi so se ma me ne se ne ba na jimi nti wo hene ne nyina ko on titire ma so hunu nyansa no obefa ma me ne ka ni nsem nyina se ne ba no wajimi wo yese o wie na kora ka se ma pa kyɛ kom de mi to wie a yen kora ko be bima mi ni yo mi ne ho na jimi ma me na jimi so dem pese me kan nyina se nya wo mo a ke yeni ho so o kasa na obi anti ase waka wansem nya okobi ona de wawie abufura oba bi akohia be ma o pre kikikiki ni wa ba wawie kan se ma se wawie ko dwene ho bagu ani ma se framfram ti e besere se omusu nya adaaji na omu tie yen bu ato ne credit omu ankasa ne phone na dwuma kora wo ye bi e wajai obi timi frem wo na ebi wa me ye adwuma na hands free ehye masom na me tie wonu mu kasa keke tie besere odoma nkoma se de odi adom ye bia ne ya fa ne yenche obi so mfa mo ne bra anya bibia na o so obi di sika bere ye ansa ne aboa no ye mo aboa ye ho e bia na daachi bibi beko na me ba bi be sore wo kopa adwuma ba bi so papa kora ne ho so papa ne black black me fo adwuma ti me nye bone ko bo bi apu a ya ti me ben kopa adwuma black hem pam no dum le bi do de ye me kura o je me yire kura firi mi nsem ne oza ma ba adwuma o man ti dimpa yes na hunya yakopon se yentu ya bodo mu nsu ani da chi ensa be ka no enye pan no ho asem no kan o se ye papa da chi so baba amfa so ama na memfa afutuo we ema yenua bia o ye papa ma obi anya papa ye eye ko so ye papa wo mo ye ungrateful no wo nye ungrateful eno anu no borfo eno anu no ungrateful eno anu no ha o mun ko so nye obi adom ye konkonsa obi adom ye boni aye na de ye na ye papa no ye de ne se papa bi na wokọ afom no ko hu se fidie ayi wo na obeyi wo no afiri fidie nim one ne ba ne nam na ne ba ne ka kire ne se papa aboa yi a ukoyi no yi uyi ni wi a so obeka wo wo se me ba yese o se o kame wono so ni suban no nti mekwa akoyi na mana kame me so me de ne se meye papa because me ntimi nhwe ma aboa yi mre e wo fidie yi o se me yi no na me koyi ni so obeka me wono so no de no se ka papa na beka so obeka de me ntwam nkom baabi so wo koyi na mana ka no nti papa ye nim se ye nya ayeye enso ye beye nti ma obi o ye papa bi ya de bone atua ne ka bia bana mu sa nipa na wanyi wa ono so na dom no se de be nyankopon ni monyam bebam na ono ni fie ni bedam pan saa na wonim se ye ne ye papa ne so nya sika enem se papa ye boni aye ene yu akotira o se ye pe ho so bre ene ka ho ye be kapa papa ye ne boni so adom no obi nso de no wow black minia ya da sepa so da sepa abusia Nyansapo TV so ni empanimfo se dimpa eye sena honya enti se na wo ye papa akoso ana ye na papa ye no ebetimi de waduru baabi nanso hwe papa ye de nipa bi akwa amane mu ama bi nso hunu so ombe ye papa ne nyina ka abrabo no ho enti wo gbo abone yie da de Lumba'S ena amahumi de pese ye bia mome ye nye maba mo nchen ene moma yemfa menwum nsa nwum bi abete fa du ho awursie ne bia na kina bi na meni ho ena akofi mete black power nchen bia da bi na meni ho na ba behwe asem we na waka yeda mo ase se bre bia ye bom pono bom abobo ano a
mogye ye fɛ so ya hwɛfo a yenya mogyeje mu na mo so mu kura yɛn sɛ wɔkɔdeɛ entaban madawroma yɛda mo ase sɛ da bia mogye brɛ na mo hwɛ mimi din dia so naba Kofi Mensa Abrampa yɛde yɛn komodie no ebisa ha ebre sem no yɛbɛsan so aba Black Power ne nanso ne na bedi nkɔmɔ ahodo ɛka ho asomfo ne nkɔfo ahodo ɛwɔ fie ha som nyinaa na nanom akɔmfo yɛde mo nyinaa mo ase sɛ bre bia mo so mo ɛhwɛ boa me producers ɛne mo abo adwuma ɔbɔ ade yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pin ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mojabu nim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nyɛ yie bio tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapo aboa ntaka na ma ne yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa madawro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fɛfɛm ne honhon hia na Amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame